Adeshimama Premono ato ewa Sompa television so dumienu awiade ensempa yensentrofo anya adaje na wo mo san hom fifire awia chenchemiri ate ho hasu na pa aboabo anu amasamufu asonu mu no eno ene ye de beda wo se dumienu kase ebo na eche hyeche ne bi ene se Yewura Sam George edi atudwa se LGBTQ+ de ka ho obesege ho mra no ekama ese Chief Justice mpeso obeji atum na de ntia won pese obeswane no watete bi ede amano a yede honsem eba sada na soafo ohwe enwuma ene adansi honsam so ede nani akirem ewo kan creative na eno World Bank sika bi a wonma akogye ebeboa ma ba bi asuswane fa ne wo mu hunamane bra nsu akese etoto ene efi emene wo mu no wode ba be ye ho adwuma yede honsem eba kwada so edwa kesem yante asamode stores bebura aduana de jashi ni nyina sese mfa dwere be nka asemu a ahyene dwere ba pinekura wo manfa bi ene ye bewura ho na sede wo mo esujetire wo bono no eno nso yafa na afi yede abrew afi yeda so agina santimantem ha nananum di bayire na bayira wo mu di ye na futuo bi aba e de ama emabu no hyebio kama yese nananum amamre no amane no ya na yempese ye de ye ho be bata yese eye bonsansem na sen ne munsemote eno nso ye de ba afi enyarewa hodo a kanipa na ebewie se ebe mana duro ana ne bekwa ya asabia no da prayer camp ene wono ma ben wa pomuden mu pa aye nkyerɛkyerɛ ede amampanimfo eno so honsem ya de brewo Ghana asundwie kansere no wono mo nso akasa se afia ba ye ba beto no wo mo de hyase dada kora wo bo ho ahu aboa se yasomdwie no ye bekoso a na agya ye betime atafre ho ahafo ano south east ni na west ho nso Electoral Commission say more papa warrior Ghana ha nyina ba bi ekoso no wo ho de ekoso na ye bekọ akọje ehwa ama ne bo ene ne nuanom ena awie ya boabo ano se dumienu kase ebo a ye de somwo na hyane nso se homa obehunu soro na enam dua so Mizo Fruit Drink Ketchup Marketing Agency wo mo anom ne papa wo de aba no ekutaye mu bi ene 5G energy drink saa na 21st clinica wo mo ne sciatica experts say wo nam Europe amamu esa yade abroni antimi ansa wo mo nso ekutaye mu ena yade brewo abrochire kwan ne de onua se obetumi akọ na wakọ bia na enye ba bia keke na abefa na mom na wode ho bo wonum a ebetimi de wakọ na yakoyie express kwan so express group for ena afi kokwaduro tatahwe 3 herbal center for 3 co capsules no wo madaroma na wie Yewura Asante ebo Benedict wasa nsem no mu na kuku Veronica Jandon su chinchim afidie ni funuma ama wate enka wa chirichiri ni abencheye se 90.7 ena wutie abono East Mantemwa Sompa nkuransa na ebutuo ena afi 98.9 eno eye bono na henkuro ena afi hafu nyina ewo sunwane ena Sompa 93.1 Asante Mantemu eni wiase nyina efa ede afiri agya pam dada eni medin awie yenye bre na ensem no yentutu ne sere ne abasa emfamma wo me sha ase de na onua mede wo free Yewura Sam na te George na boboa no wono ena LGBT+ kiuka ho ene ne eka ka ho bi so onde dua na obeware bi so opefishe bi so opeba na ebi nso se be man wope ene eho ade na eho mra no embenimfo atwetwe ya ma ekowie ekokoduru mra hye badwa fie na eno na wo mo de tu dwa sese ebetimi abamu a gima mpani swane na ewieye mampani nso so obeswane na wo nswane wo so wo hwe koto na koto a wo hwe no enu a woda no ma me Gertrude Araba Esaba Sakitoko no ena Yewura Sam na te George ede atudwa chese kama yese maame no de wo mo kan bia wonte se dogo bi enu abe na sanya de a wono wo poba na se wo kunu na fe wo pese sa mra no etimi eye adwuma pa de a ene mampani etwen no wo nswane na de nti a wo nswane ye no wo ho sesabio bibi wom bibi ben ne wom Yewura Sam George edin semieto Sompa central for him. When Parliament passed the bill, it ought to go to the President for his approval. Since 28th of February, it's been one story after another. Now what we hear is that there's a court case. We said, okay, fine. Let's wait for the courts to rule on the case. The courts fixed 17th of July. 17th of July for the case. The injunction against Parliament.
On the 17th of July, when we went to court, the Chief Justice now says that she's pushed the case towards the end of the year and she wants to hear the whole case, which can even go into next year before she even rules on the injunction. Meaning that till that is done, we can't have any headway with this bill that is law. As children of God and as Ghanaians, we know it is against our religion, it's against our culture. We want to do a peaceful march on the 21st of August to the Chief Justice. Because right now it's not the president that's holding it. It is the Chief Justice. She is the one who is preventing Parliament from sending it to the president. So we don't have a problem with the president. We don't have a problem with the speaker. Our problem is with the Chief Justice. And we are ningo prapram na sebedweni yira Sam na te George na ate se wo kase bosumi ayesi me ne ye de dikan bosumi nwotwe de to so du no baako wo mbe match pa na nye 6 match na wo moko ma metoku no aboboa no de ntia wo mpese wo be ya mama mpani ehwane na wo de kwa akohye afie wieye no wa kire wo nom na okan kwatifi na me de wure wo nkran pumpuni mantan no mu eho na maame Amadoku asiama agei wagina ewo sunudi mu se yentro abamfama no na wokọ ne ono nko na enam wone so afọ ohwe enwuma ne adanse ho nsem so yoro kodwo ponkroma ene koi na enkra ne kyese wo mo age $200 million ya wo mo de ba beboa ama wodo river sede efin wo mu wo motimi atete na fe ba bi asusane efa na nsoto a eyiri fa wo mo no nso wo mo de asosom se de beye na tokora yebetimi atenase ya hawbia emma na emu no maame Amadoku ya wo no ene gina wosono din mu primra sebagwa agwa no kyerɛkyerɛ nani so ade hunu ne botae ntia sɛ sika yi ba ne mfaso a ebeba ede ama okan kwatififo projects na ekoso ni nyina niema kyerɛ sɛ MPP aban yɛdwen ɔmanfo ho bebre ne nkɔmɔ yɛdi fire flood control program me enye ne amehyehyɛ ne sɛ nsuo bɛfa nipa na menante akokɔ mu fie sɛ mebehwɛ sɛ tsen a sɛ nusi a metimi aye but akwanya so wɔ hɔ a yɛbɛti ayɛ adwuma pa ɛde solve sa problem ne permanently a yɛbɛhwɛ ne solve sa problem ne nyina permanently ebi ne ene project a yɛnam a yɛba behwe ne nyina yɛ flood control programs ne bi kane no na yɛ hwa nsuo tɔ na ɛkɔ nanim kakra enam odo river no ne passage ne channels ne nti no affect communities ne bi te sa Akwetima affect Alugboshi say very badly and so aban na dwen ɔmanfo ne ho say not only say a flood a affect wo wankasa but say science say wo property science say government projects ne infrastructure wo ho nti eno no nene yetimi akofre Minister for Works and Housing and the ministry na supervising ministry for this project no waba na ye nyina akwakohwe eno maame Amadoku wokọ okan kwatifi a wono ne kura so no franka na wopra kọ mrahye bedwafie na yewura kodwo oponkroma ne soafo a wo saa so ho ene wo se kontumfi se misuma enimani sika wo mapompie wura mu no wo kwa akohwe se de adwuma ne asi aduru no wo kire mfaso a ewo so matimamufo Ministry of Works and Housing their friend of flood control program adwuma boa se nsuo to a drainage channels are nsuo no benya kwan afam akwa enha omanfo no ho adwuma honorable deputy minister Dr. Ama edi enimma heni na yenuaba na Amadoku asiama agei community leader wa hase ono aso na ogina ama MPP wa hase no ode betu yenim bekae ense nyuma hodo bi wo hase a enkobe pese yebema yeni aba ho na yahwe ayaboa omanfo atim potemase bi yakwan e wo potemase wo se etumi hwe na yeye side gutters kakra nsu to be fama sana storm drains akese pa tie no na honorable Dr. Amadi animu ane yenyina so yeba behwe adwuma ekoso ye ne consultant ne contractor for asia baby wo se mom guidance ma omo bie drains ne mu no omo ba behwe no ma ye ne sa baby omo ye kwan no so ho adwuma omo wo so omo ye no wano no eno so ye ni omo de omo komanya sa omo ya so ndade bia na ode tatai enti ya de wo se behwe na yitumi ehwe ma na enti ne yewura kodwo oponkroma ene soafo a wohwe adansi ne enyuma ho nsam so na atese na wo kasa no yefire ho a yemra santemantem kwada so na kwada so
sɛdeɛ ɔkan kue no ɔfofoɔ wɔ mutra yɛyɛ dure nsama wɔ mo sɛdeɛ bɛyɛ na nsuo tɔ a ɛmfa wɔ no kwada so dwom deɛ sodwetiri paa na wɔ mo bɔ ɛsiane sɛ ɛgya atɔ hɔ ama stores boro aduane deɛ wɔn nyinaa nneɛma ahye yɛ a wɔn amfa biribiara na nkra ne kyerɛ sɛ bɛyɛ no mmiɛnsa ebire mu hɔ ahomadakye ɛna ɛgya yi ɛtɔe na ɛne sɛ wɔn bɛba no pɛ yi obi aboaboa ne nneɛma no mekudwa aba obeduru hɔ a ɛnson ɛna eguo na ne nyinaa nkamfua no kwa meredu ɛna di akyire paa ɛkɔkɔhwɛ deɛ ɛkɔɔ so na wɔne kwada so dwom ɛmma ɛwɔ hɔ titire san sɛ ɛnya duru sɛ yɛmba ne ka wɔn kɛse wɔn ɛkyerɛ wɔ akɔsɛm na no ho be 3 o'clock and your friend say your market yes and me buy and me tonton my stick you brand the money it's a name bebre na me tonton me buy ni nyina hima fa ba kokora yes buy the next ashim that for some me mobo me wo market for it for so don't for me mo I said be ya me so quite a small markets time no be out in the bed 334 na back frame say e fa tani na ahye ana se e bia bi ka ye ba ye be hwe nso ayampa abatani na ahye ana ka no so wura mu no ha attackment of mine na doors to ka de nyakwa wuram na ba be hye se obetu so be gira ache titaka nyakwa wuram ka bia kan pata ba ahye na no kan timi ahye etina de ono me to ankra pa bo an nkra tade na mto then no question ni me ma e wo mu de so me ka se mi twa no bo pa dia bebe ekemile kure de e ba ko ka hye de bebe 40 ebi ntimo angrofo na pade ahye pa o timi mi nsu me ho but mi nsu bi mo and sister ba ko pata e 9 we wasn't on fatani wasn't on brand and then kase ene ma ahye ha ka pata 40 ne ma ahye wo mu nya sampetwa ka tra no se abai o meboa yen pata 40 ahye ɛno ɛyɛ adwadifo mma no ɛna ate sɛ wɔn mo ka wakonsɛm nyɛ nneɛma nko na ahye o wakoma nyinaa ahyehye bi na ba ahema wɔ kwada so dwom na na akosu agye kumwa wɔno nso ɛde to kuri mpanimfo anim ɛne mpanin anim sɛ baabi aduru no gye mpanimfo bam gebie na yɛde nyinaa aboabo yɛ no ɔma no se yɛ kɔ afei de meda hɔ na dua bɛɛ no num ya no bi frɛ me sɛ mate de asi dwom na me se menti yo ɛti dwane se na me fa mataade sɛ ya mbia ba ma le ya no ne se sɛ obi de kwantama da ma ne nyinaa se obi na yanwa buru bɛ wɔ hanno akwa ne de ba yanwa kama ne nyinaa se anwa ne nwo ne ba yire o kɔ kwan so ba ye Jan, the above for what you can see. The same pyramid of Costello, so many Janamai. 1 year be beer, go for the iron beer, 1 year who from no my beer, boy. Eh, some other, what you can see. To beer, oh, beer, the boy, Nazaria Hunaman, pa, the Hunasia, so I'm penny. Nanado, then in Crowfo Nina, they say, what else you get? Yeah, but Twaba, and the Marshal, yes, some other. Pomeranian, the Niabapa, yes, some Crowfontima, a Fianamwa, Nana akosu agye kumwa ɛyɛ ba ahema wɔwɔ kwada so dwom ɛna wɔde wɔ akonsɛm ɛto mpanimfo anim sɛ we deɛ mpanimfo nom na wɔn meso wɔ mu bayira yɛ ntoto ho wohwɛ kosua entosi enom ne ade anya asam ketoa ena yituma nso eka ho na fire officer ya kwamfa na kye afa ho one da wo ma no ye SO2 Michael Opoku no no so che se odinja adwuma ku obeduru ho kra no wono maye won hwehwemu a ade property ade gya no bae wo mnya hui nti wo mo sa trem ahwehwemu akwa kosi ase na de esi ye pa magya no bae no wo mo de abetopono so e bae na egya ne dem enti security for na America who ye this same nhwehwemu gu so a ye nim de ma agya ne bae ha ti say de yedum bibia wi a e fire for ye say coast station ti emrese mu no e be mama ho ne ma agya no bae okay oh be it can be 3 be 15 3 20
Nina, said a mechanic, Ghana does. Nema shells bear fortune. It's you need said who said any investigation because I think you why it's be another BSC, no fire officer komfano chefa ho on na da wo ma no ne di ne so tu Michael Poku na yete ne nka wo kire de si poten ene emu hwehwemu a wo mo tiretirem amadodo na atie afi ye do ko ahafo ano afa ho krono ye yo so enye sahwidie no nananom adi bayire na bayidi afahye no mu na nananom kasa chese babia Ghana keka ekro no yehwe babi efiri pa de babi edua ekama yese enema ginsemu pa titru yensase se de yesi agyae ama adonyefo bi wo mutu so gadamse na wo sensase sensu ansuwa ama sese kura se de nka yese nsu to no entime ento na eho no na okonfo na nata wona ekonfo pani ewo mpotemu ho wode na kosem etudwa no wo kire se sabio enne se ohwe amamre ne amane yese nka mabunu diso pa ne yeboa ebo yensase ne yekwaye ne yensu ho ban a na yede akwakwahya abosomsem yesende kura ye bronsam ne enti yantwe ho mfiri ho eka ho pa ne enso kura nto ne brem sade yete a entosi yenya yene ye yakra efiri manfoforo so ene ho ade no komfo na nata ye kubiye nyina so amana ho kire ye galamsi wotuma kwasi buri ko ye galamsi ho timi chana fo ye begua sabe bele mo pani bi ani yam pani fo bi da bi dodo no bi ani ho bi ya hase yesi ye bra na mo na wunye nsu no nsu akasi agidi nyina ya basa so to da uma kana na mafo no bebre ho asana nka ya pati na tempo so anka begua nyina ma enya nyinkire so akakra bi ko am isusu ye de akakra bi tumaka mami aha ye nyina ya konfom ko de sani biara sabe ya bompo wembre ha no onye nsu no so epoto so akasi agi bese be nsu bi edi Ghana so akasi agi dini de bani ehunu bi ayo ko kuma se ko mu ha ya odi ko kuma se so akasi bi da mi modi de bokuru nsu ai poto ye bra e nyina ya konfom ese sabe abompa sabe friends wo wura na ho kire ne nsu so epoto o he na bi TV ho ana ye kan ni so mi TV entosi o he ne bo de adanya o se garam se asasa ase nsu chemicals go mdigum no ndi go tosi so be say ene man tosi boy sabe bo kira faso na nken tosi sabe ye ma amن ko fa ba o so ntokosi ho kwamfu pani na nata ena wo hunu wo TV no so why ne makeup so kama na wo mo edi bayira wo kyerɛkyerɛ ensemu no na no wa hene champion na de tudwa kyerɛ sesese amamre ne amane no emabunu yato atwene kora ye menho wo kan sɛ ya bronsane wo pɛ sɛ heaven asane ma we nyina atwe ho firi ho nanso ɛno ɛna kane ɛbɔ wo mo nsase no ne kwaye ho ban a sɛ bi ne ye wo pokasi a ne yenkum enso we da sɛ yenkɔ ho anasa yenye poa ewom sabre no na nsuo ani efe sabre nsu na nsuo tɔ ne brem na enema bi te sa atosode de na ne emfa ho se opasie ne yensaka enne gye ekoma foforo so ne yakwa akokra kwa so sɛ wo ye wo hene na akoso afra mu sɛ me na munyuma pa mo ye na meto aso dia sɛ wo sɛ na wo tie konwa so dia amane ye kwa so dia konwa ni daboni bia fofie kude akuside amane kwa so no wo bodi sɛ wo na munyuma pa wo na ato aso dia etembia o man ko nyene aduane di ogu nsa esre mpuntu ni nkanko na ne na mafura yen se asori to bo wa ni bi ho a di akoya no bi wo wu akonya so bi wa anyare was na enema o ye no enkuya dem emwa da boni duru a ese gowura ogu nsa kwa na bi o tu te na oni maire ejo edi bi agbo basa te basa o ko na udi na entimi pa nko animu tamre obi a wo fa so susu so batua so a nam ni ya o ye no wo fa so ba won mere won timi to so sa de bianu ko ngene gwade dan ko na de ne ko eno na wa hene champion yo so afa ho wa hene wo ho na ate se na wo kasei ye firi ho ayen ko mfimfini mantemu me de wo ko kia commander Edna Eguafo Ebrim na ho na enkyerɛkyerɛ dwumadie bi akoso apomuden hwemufo de atodwa we de wo mo ka kyerɛ asofo wo mo wo prayer camps ahodo ene wo mo nso a eje nipa ede tototo mia
sɛ yɛsa wɔn mo yadeɛ bra yare bi akeka wɔn mo sɛ yɛ hunamani anaasɛ deɛ wɔ widie nom ɛna ɔde ato dwa sɛ nya ba ne saa wɔn mo hwɛ apɔmuden hwehwɛmufoɔ na wɔn mo hu yadeko sɛ wɔde mpaebɔ ɛne hwan wɔ yere ɛna wei yɛ nhyira nsuo nom na ɛbɛwie na wɔne no kura ti nananom wɔn nseɛ do na yɛwura Charles Boni ɛna obi saa nsɛm yi so ɛde kyerɛ adasa wɔn wɔ Commander Edna Agwafo Ebrim. Na Penny Charles Boni Gete wɔno anso ɛna na wɔde kyerɛkyerɛ ɛkɔ akɔma wɔ bɛsra so nyinaa dɛ sɛ wonya dam cases na honhom dwuma no wɔre sɛ ayare wɔ honhom no ɔde wɔma wɔfrɛn anaaso de wɔma ayarefo no wɔba ma yɛn nso yɛsan honam anyiwadze no ɔsan dɛ sɛ yɛansa honam anyiwadze na wɔyɛ honhom dze no nkote a even though honhom dze bɛma honam anyiwa no akɔ no ɔbɛyɛ a ɔbɛkɔ no na wɔedzi wɔn dam anaa bibi nti yenyu obiara nyɛ dɛ o yi nyɛ honhom na yi nyɛ honam anyiwa sɛ nyimpa no believe dɛ ɔyɛ honhom yɛbɛ nara wɔaba nara n'asama but yɛn gyina dɛ yɛn yɛwɔ hɔ nyɛn apɔmudzenfo no yɛwɔ hɔ ma honam anyiwa dze no nti asɔfo wɔn kɔdo wɔn di honhom dwuma yɛn nso yɛbɛdi honam n'anyiwa dwuma dɛm asɛ na mɛma tiefo nyinaa so anaa ahwɛfo nyinaa so wɔate dɛ yɛrɛ bɛ a ɔbɛto wɔ no sɛ wogyizi yɛ dɛ ɔyɛ honhom mu sɛ ɔyɛ dɛ no awɛrekɔ sɔfo hɔ no san so bra yɛ sabea na sɔfo ɔremɔ mpaebɔ no na yɛn nso yɛremɔ wɔduru ɛno na Ira Charles Boni waka no na ekuo bi na kɔyɛ saa nkyerɛkyerɛ dwumadi ɛde ma wɔnom ɛyɛ ɛma na efe ɛmabunuku a wɔn ahyɛda ateɛ ɛno no maame dokasa wotwe ɛna ɛda no ɛna wɔn nso ɛde ne deɛ ɛto dwa kyɛ sɛ hɛ yɛkan ntoburagu mampere kurese krosa na woje anonte wo yere edesrem abra ɛwɔ sɛ wokɔ na ya sabiafo ye dom wo paneɛ na ye mo waduro wo kyerɛ hia sɛ wo yade kora wo de bɛkɔ akɔkyerɛ ya sabia. Tropical scale diseases no most of the time no na sa nkrofunya ebi wo ho onim na azeben ebi wo ho a sika kora ozobɔkɔ hospital no so krapo onibi and that na onya won no so no most of the time ebu na ye mpede ye beba ne wo community bi a wo mpede beba ne hwan and stigmatization no alone no kra mo wo hyedem and motive what them program ya yere mu ne de na wo hyedem a what them yarba na won to monko hospital ma yarba ne yakasa na yarba na bi wo a bibiti de leprosy de yo osan nti bi wo a family nipa kru benye bi no da sen won nyina wonim nanwado na wo hyedem nti yarba ne titra anye de yeboboda room ma na wo bi ne nyina we hu de yarba no na no eduru wo ho nti so aka won a won bo mozna na won kɔ hospital ina community no so ayewo mu ye hu de dem obi wo dem yarba yi bia mamma yensi won atwetwe mamma ye de be ye nka won ho ye nka ye ho kɔ won ho na mom ne ye bo mozn de ye botum mom ne ya ben hon ama we nya awre kyekere na se ebi a we bi wo ho ye botum ye za bo won na ye tum na ye za bo won dwumezi ne kese pa nye de ye bo ne won na wo dem yarba ni bi no wotum na we nya yaresa ɛno ɛyɛ wɔba pa wɔda ekuo ya no a ɛnhyɛ ban ase wɔn mo na kɔkɔyɛ saa nkyerɛkyerɛ dwumadie yi na nana kwaku ntɛn wɔno ɛna yɛ ntrano ahene wɔno akoro ya so yɛ dwanto ahene ɛma edina nanoma trankonwa wɔkyerɛ mfasoɔ pa saa nkyerɛkyerɛ yi ɛde abrɛ timamufo a ɛwɔ mpɔtam hɔ wonjuofo bɛ no yɛka wɔn aba ha ebien wɔn aka sɛ ma yɛn wagye fa yɛ fuma de si na yɛ bɔ yɛn pusiri nyara wɔbɛma yɛ ama wɔkyɛkyɛn nkyɛkyɛn so nsigara da yɛ kasa da kyerɛ mamafo wɔn nyara usua afa bi ma kwa yɛ bɔ bɛ nyara yɛn du ho kɔmɔ ma na mo so wagye atum mamafo so aboɔ ma bia yɛ bɔkɔ na hona yɛ bra ko nyana ɛn wa fa groma wa pɔtam asɛdo yɛn wɔ ko duɛ ma nyamra adum wɔn yɛ nkakakra tɛ de me asɛ wa aboɔ ma dem na mo so akɔrɔ ha na de yɛ bɔ na no abu wɔyɛ ha papa yɛ de me asɛ yɛ bɔ ko fo nana kwaku ntɛn no wɔno na yɛ ntrano ahene edna nanoma trankonwa oyedwanto ahene kuku akurum ene na afa ɛho asɛm ene no ɛne yɛmfiri hɔ na yɛnsanso nwura wɔman nyinaa kansra yɛateɛ
ya womo na ehwe se asundwe ye kura oman Ghana ye bekoso an yetime atafre ho na no na pani a oda woma no Dr. Ernest Adujemfi wona dom hia ya wo kyerɛkyerɛ die ntie wo se yasomdwe no ye kutam paaye wo kyerɛ se sabio enye ne na womo hya ase o empo ye ba beto aba 2024 December 70 womo hya ase kanafe na womo bo ho a emia bi no mu asabi ye to aba ya na yeti wo yene wobo tachima ya na afo wobo okankwe na afi wobo abrekuma ene odrodio ene na afa saafo ni nyina enya duru se ya na dodo na nso no egugem na Adujemfi kyerɛ sɛdeɛ wɔn nso abɔ aboso ene nkyerɛkyerɛ a wɔn mo yɔ de ama Ghana fo sɛdeɛ bɛyɛ na aba no ye beto na asundwe mu na ye be ye mampani asundwe mu na afi yatena se asundwe mu. Some countries within our sub-region, conduct of elections has led to crimes against humanity, genocide, and ethnic cleansing. Even though the 2020 Ghanaian elections were generally peaceful, the nation experienced pockets of unrest, reckless utterances, and hate speech, as well as violent destruction of lives and property and the loss of life. The National Peace Council believes that under no circumstance should election lead to the death of any person. To move beyond our collective pain to a place of healing, the National Peace Council engaged stakeholders in 5 constituencies where loss of lives occurred, namely Ewutu Sinya, Ododio, Abekuma Central, Techiman South, and Sablugu. The lessons and recommendations from these engagements served as a building block for a 3-day national conference that took place from the 29th of June to the 1st of July 2021. The national conference developed a roadmap that sought to counter election violence and strengthen processes to build greater cohesion, political tolerance, and nation building. One of the recommendations from the National Conference was to institute a platform for inter-party dialogue for regular consensus building. The Peace Council has since January 2023 is Tamale. Today, Kumasi is the second beneficiary of these dialogues. Sankomoi, Oha Sakesia, one more year was a Golden Bean Hotel. Ehɔ na wɔn kɔtena ya wɔn ɛbɔ sankomo yi na ewie ye no yewura Ebenezer Asiedu sɛ oba ebibire ma tɔyɛ ama yi mu a yɛfrɛ ne sɛ ECOWAS wɔn mu a ɛhwɛ demokrati ɛne amamuo pasoɔ papa no nso ɛkasa yɛ sɛ no kwasɛm ni sɛdeɛ Ghana yɛsi ɛyɛ democracy no ɛsɔ nipa na ma hodoɔ nso wɔn hwɛ yɛn te sɛ yɛhwɛ pɛtɛtakra mu no. I feel highly pleased and honored to solidarize with you on this auspicious occasion of the Stakeholders Forum to promote peaceful 2024 general elections in Ghana. On behalf of Dr. Omar Ali Toure, the President of the ECOWAS Commission, and also the Commissioner for Political Affairs, Peace and Security, Ambassador Abdel Fattah Musa, both of whom would have loved to be here on this occasion, but for other conflicting duties. I would like to express the ECOWAS Commission's profound appreciation for the invitation to participate in this important and timely stakeholder forum. I must equally commend the commitment and resilience of the National Peace Council and other institutions in advocating for the building of trust in the run-up to the holding of the country's general elections with the sole objective of ensuring the maintenance of peace and stability in the country. Yewura Ebenezer Asiedu ena eba amamuopa ena afi ye demokrati ya womo ena hweso na abibire matoye aman no ne nkabo mukuo eho ena wodi ne dwuma ne nyina fa abato no ho boa ye ho na eduru December boso mene de etoso nso a ye kwa akoto na sundwe mu ama sundwe akoso adi hene wo man mu na eno abato komisana no Sompa e kase boya so na yewura samotete panimpa bedi akira wada Ghana abato komisano ano e de betu dwa se
wo mo hyase osanade edikan de efre ne se mo papa wo prapra akire na wonu ma bibi nti wontumi antwere wondin ne edikan no saafo ne nyina ba betwero na sese ya ahyase wo mamu nyina ba bia ekoso eno ukọ baabi te se ahafano south east ne west ho nyina ekoso wo ho na yankamfu ano Ebenezer Owusu ansa nyame adomara kwa wono edinani edi akire wo hin sese na de na asie ekoso se de yese eko eben ma hai Benjosumania na ahafano south east ne west wachini ho nyina eko kama de medase anopay ye bo aprobono efri ahafo ano north ye bepie mu ahafo ano south east and after susu ye bia ba bewie e wo ahafo ano south west ni nyina fa edintwa ekoso a abato komisa no eyi nefo amiensa ede asi wo se wo mu abibi nti o mantini anso ene bia mu susu wo mu susu a wo mu ID card dada de bi na da sukura wo no wo mu su betini enya akonya no matro ede aba ababeto abane bi 2024 abato aye babeto enei wo madi asase na wo hwe kane registration na ekoso na eha na afensu so sam ahafado empeso amiense nyina no mentimu wase na afensu basabasa esore pa erutika ho bi ma ye de ni de akire aso ene ya ye di nafo amiense si hoyi sei ne besi akwa tese registration ne besi makose anopai ye bepie mu ne de ne tese aposifo edi nkan baba bepie mu ha kura dadada eno atinsu so no aposifo etu so ne kakra bi da no na asojafo so etimi di o mani bepie mu ha eti aposifo na afensu so sojafo ya de se wo mu edi sa mainstream ensa nyina atrenche a tese enya asem keto a wo mu ko up and down ebe se de be ya asumdwe ya no mu e wa hafo no south no enko fa sa dintro yi so no be sa ma wo jamum bia etimi asa apege mu wa ha sei eti ene no aposifo na afensu asojafo ya de se wo mu edi mainstream ensa nyina atrenche eno tinso so no kra no wo ma sa station aposifo ni bi nsuso a wo mu mainstream aso ya wo mu tro dintro ni nyina no wo mu di wo mu ababa begigira ho a ebi mu eko up and down ne ebi mu so ebo empempe wo a wo mu di wo mani di akire se ega sanketo a regional deputy commander ensuso aba be pie mu ha se wo de nani edi akire se na be ya asunje ya bo wo da wuri ebetimi akoso e wa ha se eti sesi amero ka se de jintro de egusu a ekoso a aposifo na afenso party for ni na so no etimi aye oma comfort wo mu a sa dintro ekoso minim de efrese da chia sem de na so no enei de din na afenso so parapara yo egusu a ekoso e wo dintro a ekoso e wo ahafo no south west na ponto so eben na eba Ghana network de a sabio yemfa ya honto so wo mo hyase network ginam emfidie no wo mo nhia ha obia na pooling agency for no so obi aye complain bia de medase ye bepie mu ha no ade ba ko ye di nka busa ho asempa ene network ne sanse ye share abako na se no na be se na fo num na network ntimi nyina so ma o manfo emfa enya adwuma enu ntini o mu ye bibi di offline atese no na no mu ye enei ye ba bepie mu ha se no party agents a wo mu ha ya so atese sa network challenge ne de ya de se encourse na se ye wo munya problem kra wo ho kra na mom wo mu guso mu wa tweye mu a wo mu hese ebia ebra ekọ na nim no ene ebia network na be dis o ebe di how bi beba dia na ne a ye hye friends di insurance de network ni guso ejina so pa wo mu register tese wo be pie mu za empeso amiense nyina na enipa wo center ho a o mu tro mu din pa mo eben koso afo ani di akire de besi bia nso no emfa nkame yetiefo ne ahwefo yeah eno Ebenezer Owusu ansa na wotoma ne yen firi ahafo ano south east ne west ko north nyina ekofa se de di ntwere mo pap no esi ekro onua ba bia duri no yemfa yaboafo wo mo enkrato na emfa ho na afu a woyo abibrem ha na awon ko ade yeso oje aduru na nya duro bia o fetrasa na yeso odidi djuma OCP fetrasa asem na mekan ye wo 15 de wo ho ene wo 10-20 ne ne keka ho asase kotodwe kura yetimo no ebema na ye foto bibia bedue ko huru na asabo ye 055
0555-590-9437 sana 0555-909433 ya no wafre ura babia ye tonko ye ho ne ma no wabusa bi se won so woton bi na OCP nka ho aka ho kofa biton ne no na bibirim ha nyina eboa yensa ase no sada na American farmer se akwantu de ye broni se travel and see utu kwan a na behu de wom Institute of Expert Travel and Tour for say wamudi abene mo pa enti enkrata sembi bia pese odi tu kwan wo kosua de na wo kwakọ ye adwuma e bia na ye nsrahwe fre 0539 899 915 ana 0504 694 209 na eno wo mo akasa cloud internet na diamond na Sompa ye bia okọ TikTok e wo ho okọ Facebook YouTube ne ba bia wunya yen sada na network no nso opese gina so a wo mo na yese oto nsa efre won CCTV camera nyina wo mo bo hwehwe wo mo e wo top high abrosan no one Love FM edi enhwanimu abrosan kuma wuwa rura bank wo mu no emu ana wo no nso wo eno ane so be frɛ 0244601933 na one cloud internet for edi enkomo wa mawiase no aya kurakuma express group foni wo mo na etimi di utu kwan ekodura burochire won kratasem bibia ye kama enti ya wonsuro buroni se eya adesua ko hu asafo labor run about ho kuma se ha ebia na ye nkran kaneshi first light ho na won mo wo 0552 827 787 eya wo ma homa ana 0508 111 343 na one wo mo akasa wonim bibi se obetu kwan kwa burochire ne yade ye hyehye ho kuku ewo wani so ye twere Yesu ase ya wusu ha enya ade abroni be ma avesa o enenti dikan ko ho 3 herbal center for na ye ma 3 cool capsules na fe memmene bi kuku no afifiri oto ewo wani so ana ewo widie no ba bia ebetu ase ahye no ama ho ato 0546 107 107 ba bia to nuru bia ewura ho a wonsa ka bi enne sciatica expert no wona Europe aman no mu nyina wonoma yade hyehye won ho 21st clinic na ekwa akosa tichiru ne oto asintini na eba besi unenti ho no etwetwon na mozupu echechewa eka bibia kire ebo opono mu fre 0540 311 311 ehwe overseas manager Daniel ne domo ho saa na sunwane ye ho enkuransa Victory Bank ne hwe animu Dr. Amos ne abasara mo won behwew na wahwe yie 21st clinic a clinic of your time ampa na mom wo Europe ene na afa bia sciatica hyehye ho ana ohododo wo hu yie no ka ho kohia wo na pa bibiduro papa etu nyare wase wo de dikan buku kura nsa na yaduro ho se na eye Belgium se eye Romania se eye Italy Spain ana hemfa 0244 915 116 0244 915 116 na no wonom akasa mizonie 5G ni Ketchus Marketing Agency na akwafa ba onua eye adwuma se nkonya na yewo mizo mango na yewo mixed fruit nso ho mese wutime enom na wayi mango sesere de afirim ne ba no nkwa na wo manfa ntum enenti ya na wapebi Dr. Silas ne dom wo modern number bia wo bia to nsa frɛ won a wo mode beba na afi 5G energy drink enne ya ahoden ne no enenti ya no wano nombi na ahoden no wanya ne chapo oba ne ka chose nyedie hia na chese die hia no wo ho a wonye wo hia 5G 0246 270 221 wamada romanti yen twa ho frede ne ensamra ye ba ensem ne aka akire ye de bedan 21st clinic aye sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na eno na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma gye ne wo Ghana ha ene amono ne enyasem ketewa Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hano ebi ni baby agi se 21st clinic nkwa womu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eyayare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a womu gidi womu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha baby a womu ho 0540 311 311 0540 311 311 That's a 21st clinic. Woman is sciatica expert.
Introducing Mixer 5G Sparkling Drink, a whole new refreshment in a can. Mixer 5G is a tasty non-alcoholic drink. It is a perfect companion for all your events, including parties, weddings, and funerals. It is made with green tea, ginseng, guarana, grapes, and grapefruit. Get refreshed with Mixer 5G Sparkling Drink. For bulk purchases, contact 0246 270 221. This advert is FDA approved. Afuyi afuye na saduru hobi mu enti wo dwedwe fertilizer afiwe uba yusu ana esanse afra se fertilizer woto ye amwa wo no na ma wadwuma no anyina eto ape onobaye no antumi anyini na nsodoso e ma woboka ene atumda fertilizer papa abadwa so de eno ane OCP fertilizer egumu ahodo akuafo a modo enobaye ebitise atoko ajuo emo ene atosode ahodo no omo enkoje OCP MPK 15 Anna OCP MPK 10 Akuafo a omoso edo legumes ebiti say soya beans, peanuts and beans. Omoso enkoje OCP fertilizer eye TSP. OCP fertilizer ebusu wo bebia ye ton ya yoma e wo man Ghana mu. Enoti atufo enfre 0555 909 437 Anna 0555 909 433. OCP fertilizer papa OCP yejina ho magana ene Africa biayo Brakasa ya duabon waso a ne dwumedi wo nipadua biara pomden ene na brabo mu ne hieye pa enye brakasa nko nuaba ne haban bi te se kwawunsusu a abonwono ne dia akeka ho no kura enwanunu ahodo a ekwa animu yi ankasa brakasa ne sa nuaba yi binom ne akeka bobudi afa abefo kwan so a yede aye brakasa powder siesi nipadua na abakwa ahodo no ho ban afrimpani yade ne yade ahodo pi ho fa enkodate de ma baako freduane anopa ne anwumre anafa enkodate de ma baako woni nsuhie yeti anopa ne anwumre wobra wodidi awie ubenya prekese powder to Kingswalk Herbal ne Heroes Herbal Accra Okesi Drug Lane Dani Herbal Kumasi Mensa Takrade Mose Pharmacy ne Greenlight Pharmacy Sunwane Kashenkari Supermarket Asantwa Herbal ne Bibidro Depot Techiman Sewa Herbal Mampong etufo mfre 0550 19 15 14 prekese powder aduane san yedro FD ahwehwe sankratu emu agiatum hey sewa me hu acho me na no me bisa ekra so kwa abrochiro Kwaku afeina mebeko menkrata krani eni me ma connection man for den kofo sika aduane ne wanya otedidi musa no oh Express Group Adarumenti according to IF4 opese otu kwan kosua dia Express Group do be call mind be to say Canada US Australia UK and Germany say a tour and se visiting so Express Group do be call Dubai Canada US Australia and Germany mo am pese motu kwan koye adwuma nso obetimi de wako Dubai Qatar and South Korea. If you also want to take international tests like SAT, IELTS, TOEFL, GRE, GMAT, they can help you pass easily. They can also help you secure a good job in the UK. You should mention Akwa Kumasi as a labor runabout Hwa Accra so Omo Carnation First Light Tama Omo Community 18 Lashebi Girl Filling Station. From Omo Macho for ISO 055 555 0067 and 0249 000448. Here in Ghana, when it comes to chicken, the good old days are back. Why? Because Boris Beef's Chicken, BBC, is here. Yep, give your family and loved ones Boris Beef's Chicken. Fresh, tasty, delicious. Boris Beef's Chicken is produced right here in Ghana by our cherished poultry farmers with support from the Ministry of Agric. Get whole frozen chicken, gizzard, chicken feet, chicken neck, and chicken liver for those special family meals, buffets, picnics, funerals, and all restaurants. Get Boris Beef's Chicken. It's halal, so everybody can enjoy. Wherever you are, call Boris Beef's Farms hotline 05-444-444-53. Ask for our branch that is closest to you and come get your chicken. Boris Beef's Chicken, BBC, proudly a Fiakoko. Sompa TV, Emma Aketiapa.
pre emakatua pa ampa babia wo bia ye de wase se watwen yen ama yakwaba na ententema menkokwa me wiredu ho na efe me hwe se wadu a ene na social media babia wo semfoni bi twagu jokade sabi obama wo ama na red card wosono mba no huna manenne titiri ne won ma wo nhye so ne na afa wono na yetitine ni edema wosono manyoku ewo nhye so na papa yi koda ya wansode enoda eno na nam so ama dodo na ebosunjetire na dodo na nso afa yi ya wo mo wiabra wo mo nyanhu nhyehyɛ kura ewo akire na kwa me wiredu aduru ho deda wokɔ ye ne sen ne sitie wo mu sun te sen asantemamu na yenso yehunu se de ebesi esu ata akire kwa me ma hai triple A madoso akura na uduru ho no sen na busua ni mutie na wosono mba ne nyina ne mpanimfo na duru ho de triple A said ya wadi candidate dan awaho 7 na to MPP amanyuko asantemantem mo titru eye nhyiaye so hafo na ubepie mu ewo anyinem ahanmo ahana openi ayefe no Jokad anase openi George Kofi ejei anemra ne Jokad ni fi ankasa ewo na nkyiremu ni nyina kyerɛ sɛ bɛyɛ bosun miɛnsani na openi na ne widi mu dodo no kakra ɛninti na okosu a wɔgye ne ho ayarehwɛ kakra na bɛɛ na wɔtwi mu na epegya de mu kakra mpanifo yɛ nhyehyɛ sɛ nkanua bia yade a ombetumi de na fo wiemhyɛn na omde na kɔ amanane akɔhwɛ yade no ntoaso na nka ewie kwakwa na ne mudie no etumi de aba betu ne dwuma ɔyɛ no wa sentimental so MPP amanyukom nanso enu anwumre no ebra nhyehyɛ ne ba sɛ ɔmopɛ sɛ ɔmde ne fo wiemhyɛn no ana doctor fo no akyerɛ mu kyerɛ sɛ ɔmohwɛ ne video no a sɛ moyɛ sɛ ɔmde ne fo pre no a anhwɛ nyia na ammoa enti ɔmontwentwɛn so kakra awɛhosɛm ne sɛ ɛbɔ bɛɛ nunum de korɔ no ɛna yewura Jokad sabe no ujemu edi free atasifo atase so a amana ye ewo MPP amanyuko mu sabe ya mekase ubehwe ni fie ewo anyinam hadmo a ebusuafo a wo mguo no esungrane ene wo bibiara a obeba ne wate se opani ne ato na mo nsie do no ya de esu ene odi fun emonten so edi bewura efidie mu a aye asam kase edi ama MPP no ene ba mbedu ha yi ya de a MPP amanyuko mpanifo no dodo na sentimentem ho de omu nyina executives do metumi akase dodo na ewo fie ha ne mum de metumi akase minya hu ha de se anopotutu no bakoye anase mepemu no no so beba eye yewura chema banad wuntumi ono enemu na agboesi akọ ono na mi fie ha sabe na executives ni de metumi akase omu nyina no ewo fie ha mo a omu di abusua no ayaw na nkiremu tete brimpo a me wo ha mo hwirimu ne yere ankasa free nkran ono so aba na oni abusuafo no aba tenase a esum de yempan tobre ewu fie ha na emu na abusuapani yewura asamwa oni medi nkomo no wɔkyerɛ sɛ mpempe de ebetumi aka ne sɛ afi no kwani no etumi be bi fie ha ne ntino nsise bia ne ne me bia sɛ ɔmo de tuna kwan bia no sɛ ɔmo ebre na ɔmo ne wɔn no edi hu nkomo nti apam de metumi aka ne sɛ ewu ni de eye no kre de ato ewo asantemanto MPP amanyuko mu yewura Jokad daya wansore ama abusua no ati eye paso sun brane so na sabe de omo dwenu nti mi didi se efi nyame ya adoma anwume ene ne kina kɔ ne de abusua no pɛ so omo ye de fa eye no hihye nya no omo de batudua ama amansan ati de ekoso ewo afam kwa memo na akura odimfinhia he na ne mba yesen sabe de mpempe no abusuapani no akyire mu kyerɛ sɛ ade a wohwɛ sɛ de a anyama si kɔ na nya do betuma bɔbɔ no maako miɛti ne mumu no betumi aka sɛ ne ho kani ya na yere de mi anka sɛ megina asifia no besan me ho akɔ akɔtena se afi na ɔmo edidi de nkɔmɔ kakra nti wɔkyerɛ mu kyerɛ sɛ saa nsɛm ahodo a ɛbɛboa no nyinaa de yɛma no berɛ kakra na ɔmfɛre nyinaa matudwa nanso so ne mfiere deɛ ɔmo kyerɛ mu a mfie ebiesia miɛnsa de 63 years na openi no enya ɛne watiasefo asase so a ɛnɛ wɔde efiri mu kwa memo koso ana fo ani di akyire na de ebesi bia nso wato de amane kwa me redu ne de so ene ye gina yero Jokad ya ba mo afa no eso na yede kase no esie na ase bi wo ho a kuku avere ka jando ne chinchima fidie no furuma ya ohunu yen e wo akyirikyiri na abenkyee mu sa na oba ya Grace MCR ho
wɔfa wei na ɔde ato ha na ɔde atom na ɛkɔ sada ɛna yɛwura asante ɛboa Benedict ɔne ɛsa nsɛm no mu akosua somua Reverend mo na apamfo no nyina da Libia Boga ɔne ɛbɔ ho ka wɔn ka ho ɛne ɛde nsɛmi ɛbrɛ wɔgya pia pam dada triple A ɛne medin yɛkɔ sɛ ya sompa nkɔmɔ ɛyɛ bola ɔba misa ne ne dɔma yɛ krado. Here in Ghana, when it comes to chicken, the good old days are back. Why? Because Boris Beef's Chicken, BBC,